Audio Jungle. When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo be was as we sua. Oman and ninja, I had down bonus I told you whatever, also. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's the crown who's so much on Ponaco? Surely, I saw in your building, and your name. Methodist, Roman, Pentecost, Anglican, Apple of Zion Church. By a camp good church, he's talking about you. If he say, say, when him say, whoa, when he Christo, now solid and die. Yankai Bibia say, do you want and come when I say, do you want from Yankai? But the enemy and say, why are so focused here? Oh, preach you. Audio Jungle. So, my opinion, how my the all can't two once and I'll bow yasino. A drew soon there. My name is Mumama, and ye be anti and your waha. Say bet to me, I say, Christo. Yet him about him. Boy, nayin to me self, say, what's your best house? A Christo, yes, you go upon Banaba, yan any best say. Boy, ni to me so o Yesu dim. Amen. Amen. Nyame Israel me bato chapters ni yadru 7. Wonderful. Na ene de me de to form aka asem kitwa bi a kire. Pay attention. Me de to form pa. Abusuafo Yesu aye di n'akyi no misua ne ho ade pa misua ne ho ade o se me ne kwan no kura ne nkwa obiara ni wa obetimi aba agya ne nkyɛn agye sɛ Onambe so me busamo akufu ado sɛ ne maame mpa ɔwo no ne papa ɔwo ni mpo ne officer ɔyɛ adwuma no sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ hɔ a muzu sa ofa ka oduruwa yebeja ni se wonwuram dabi adai me na me wo no me ba no no yebusuani no ufiti ya betime awura office ho untimi wuram sa e de na beba ansa ubesi obi so yes usi obi so enti saudi o se Yesu no o mfa ne ho a dia wo fa ne ho e fa ni Nyankopɔn ono ne se so obetimi aba me hɔ a me receptionist no ye fa ni Yesu kosi ni so yes wa ma wo kwan a office wo wuntimi ma no krepa officer wo man mu no ofiti ya no awura ho untimi never inti en challenge Bible. Hallelujah, praise the Lord. as ye for your program bi na nra am say 3 days today omun kra mi no mo evangelism to omuduru ona me hye nika hye singlet butumani mu ho to mu pie ya na mu se nkofi omu be preach me na duru mi so na mi nya abotre mo me no mu kasa ya aba Sabbath na omu sa akofa bae ene dressing wa sa me busa omu questions too. Enkra ni gina ho din asom kan ne se bra okode asole am se nya asole asem na ye kan nkwaje asem ye kan Yesu asem na wedo mu kan ya omu se ombe ha mani memra ho na me ni omu mpanimfo ne mekasa na me se meba ho meba convention ase ombe ma me kono se an ade omu kofa ba Yesu bon ho asem say ye bo mo so agya oba no nkonkron din na me so mo nko kan kire o mo sofo pani ni say o ma o mu nyina akobu nsam gem yes no mo se masa Yesu ne kan ye say mo mu asu say agya oba na nkonkron din mu na me se sa nti ye bo mo so say agya no oba no na me se ne mu nyina mo akobu nsam gem na me busa ne say Ghana di odi yeso ne ye friend say yɛmfɛ ne president
president eyedin Nyedin. MP eyedin Nyedin. minister eyedin Dabi da. saa din no da obi oba be president biya so ya ka say president of Ghana asambe na mo beka Nana Akufo Addo. Adodankwa Akufo Addo. Yes sir. Afi ne waka asem ti president nyedin emebusa wo mo say mo ni papa mo say ai na mo papa odin ana na oni din mo so odin mo mo gina na mo yamba na so mo ni din mo say yeso ye odin na mo say oba eyedin mate so obi awo e de ne din ato obada Dabi. enti eja nyedin oba nyedin honhom nyedin Ghana ya wa honhom bebire ne wodin e wa omu odin ana omu ni din Wodi. ebi ni de Antonia ma apape akonedi omo mu bodu ya no wate so obi aka se honhom we honhom nkum mate bi da Dabi. Obodin no. obodi okasa honhom nkum a onka hwe tie nya adwuma ifisa honhom nya din honhom bia woni din Yes. oba nya din oba wodin eja nya din eja wodin no mu gina wodin hweme nam so mu nko ne yanko kan kire mu mpanimfo se yemu o mu asunhye Yesu Kristo din mu anu na ye din unim sa other religions na occultism se na wo wiase no omu bo asu Yes. omu bo asu hye din mu Yesu nya ma na amana mamu fo ye mo Yesu ba Israel fo ne ye bo won asu ye bo won asu ane ye nka asem bia de kan se ye bo mo asu ko adwen sa kire mu Yes. ye modin bia ti Paul koto nipa ne bia ya bo mo asu ye busa wo mo no mo se ye bo Yesu se don asu bom Yes. don wan ka asem bia if se don wo bo asu no wase asu na me bo mo no obi di machi mun sa me hona mon koye dai Kwaji no ni. mon koye dai mon kwati ni Yes. ansa na ye bo nkofo no asu ahye Yesu Kristo dim Tinum. hallelujah Praise the Lord. it's all about Jesus ona nkwaje ni kura no tiani atie nyina you must dress like Jesus Yes. speak like Jesus da bia me kan word we me ti da ma na me dwen ho a Yesu say omoniti mu nkasa enti sa ya sofo na uche me busa say enti wabo wuti makasa da Nsu ya sembisa. say de ememakufu ayi makufu ayi asole panimfu ayi sofo ya yemi ko twabo no enti waka bi de apiriti da ene wutirim na abo ye bebu hu aten No kre. ubebu hu akonta Yes. efi say yemoye tirimu nkasa Pa. Yesu ba ya wanye bi da me be kan sam pa kire mo enti the 7th chapter no the ye treating in there and he said Jesus was ordained ordination yes ordination hello Hi. enti wa oti aso Jesus ya ordain ni hu Okay. nessa heaven no nko bi asemu my first question why na nim ade e fan ordination wo hu bi da pajansa ordination mu ordination da mu hu bi da aya de ye hu anu no say ye se obi de sofo aya ye ne say ja aya ya de oil egu omo so fansuo ni mama ya de ai oil ni ehwie egu omo so na ya bom pair ni amo eno na kire say ya odeni no bonsem ma no Islamu ntie me pa ya sisters a Yesu fast na no na ya fast so ya beba heaven nti de oye bia no me be say Lord fa me so kire wo Okay. eno na odi benya nkwa apart from no masa you can never be saved. Yes.
Hallelujah. Praise the Lord. Sɛ yɛka ordination a ɛwɔ kyerɛsɛm mu. Oil and anointing, they are not the same. Yes. Ti di omu friend anointing oil a Ghana ebu a yeton bi drugstore nyina no. Eno wasem na mebe ka kyerɛ no. Oil enko, oka oil a onka hwe. De de no aduane no eye oil. Enti ye wo dirty oil. Meboa. Ewo ho ye friend oil. Yes. Petrol eye oil. No credit. Ye wo engine oil. No so hobby. Yɛwɔ adwongo ɛyɛ oil, yɛwɔ permanent oil ɛyɛ oil mɛboa. Yes. Ebi a yɛde din yɛ dɛ Ɛso so. Enti the word anointing oil no ne no so ase kyerɛ sɛ na sɛ saa oil no yɛde kɔyɛ deɛ yi yɛde kɔyɛ deɛ yi service anointing to the verse there oil pie kyerɛ sɛ mu no ɛyɛ Awurade ɛna ɛhyɛ Moses sɛ ɔnyɛ na saa ɔyɛ no ɔkyerɛ ne nneɛma a ɔmfa nyɛ ɛwɔ Exodus. Yes. Ɔno abobɔ nneɛma no nyinaa so kyerɛ nam sɛ 35 ɔho 30. ɔbobɔ nneɛma no nyinaa so kyerɛ no ade koro a ɔmfa nyɛ ɔyɛ no but obiara pay attention ti nam sɛ na mede bɛto fam no ohwieyɛ no ɛna Awurade naa mu nti asɛm no yɛ o Awurade ka kyerɛ Moses sɛ ɔyɛ na wayɛ no ɔde soma no ɔmfa nkɔ na ɔmfa nkɔ anointing ɔsɔfo bi yɛfrɛ no Aaron. Yes. Ɔne n'asefo ɛne ne mma Awurade na ma saa command no sɛ ɔnkɔyɛ saa de no enti ɔkɔe ɛna ɔde saa ɛnwo no ɛkɔ sraa Aaron ɛne ne mma nyinaa ɛhyɛ wɔn sɔfo. Yeah. Ma wɔn asɔfotaade ɛhyɛeɛ. Ti asɛm ni ye. Mebɛsɛ mebusa mo Mose na pɛ na ɔde yɛ oil no. Dabi. Obi anyi so bi. Mose pɛ na ɔde yɛ. Enye Moses pɛ. Ɛyɛ hwan na ɛhyɛ no. Ɛyɛ Awurade. 2 ɔno ani pɛ ɛna ɔde kɔ anointing Aaron. Dabi. Ɛyɛ hwan ya. Ɛyɛ Awurade. Okay. Emsa no so yɛ Leviticus 8 as Exodus 8 verse 1. Yes. Awurade na ɛhyɛ no. Yɛn toa so. Mi time ni ntimi nkokɔ ni nyinaa mɛbobɔ so saa. Mi busa mo. Yɛnim papa bi ɛwɔ Bible mu. A yɛfrɛ no Saul. Saul bɛyɛ ɔhene. Mi busa mo nyinaa question. Saul yɛde ngugu no so anaasɛ yɛmfa ngo angu no so. Yɛde ngugu no so. Hwan na ma yɛde ngu ne gu ne so? Onyankopɔn. Hwan ya? Onyankopɔn. Ɔfa hwan so? Samuel. No ɔka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ sra no. 2 David. Hwan na ate David ho asɛm? Yɛsra David anaasɛ yɛansra no? Yɛsra no. Hwan na ma yɛkɔ sra David? Ɛyɛ Awurade. Ɛyɛ hwan na kɔ sra no? Samuel. Hallelujah. Praise the Lord. Awurade na ma yɛkɔ sra no. Na te sɛ wo kyɛki ni nyinaa obia ni hɔ a ɔno ankasa ɛde ne pɛ. Ɔno ankasa de ne pɛ. Ɛyɛ anointing obi in the Bible. No crepa. Ebi nsi da. Yes. Up to date. Na anointing oil abɛyɛ problem wɔ asase wei so. Ordination abɛyɛ problem wɔ asase wei so. Nipa nte aseɛ. Abusuafoɔ. Church a yɛwɔ ha no. Wa ya odeni sɛdeɛ odeni Kristo Yesu no na henie mu wontimi nkɔ hɔ bi. Ɛyɛ no crep. I'm telling you. Yes. Yɛnsa amra deɛ wei so. Yɛwɔ yɛate biribi sɛ Bible school ɛwɔ Ghana. Bible school. Last minute anuanom bɛhyia me kyerɛ wɔ mu adeɛ. Meka kyerɛ wɔn sɛ yɛka sɛ school a the meaning of school nipa nte aseɛ. School
obi a obotire eye de ba de a School. okosua tirebo oko school Yes. de odi mate a wosua ka atwie oko school carpenter ni oko school fitter ni oko school sauna de obese oye lawyer ono so ko school entinye ono o te classroom a ye kire 1+1 kwa na eko school ade bia woni mu apese osua bia ye de ba de School. that's the meaning enti Bible is school na se ba se kire se ye kwa akoye dey Because your Bible. ye kosua de Bible. Bible only Bible ntimi na ebra ye suane du Sunday a asema no kan se monko Sunday de School. mako joada kosi fiada school na wi a monko kosi ada school ni soso ebi se de enim ni se ye kwa kosua Bible nti church a ye ban e school Yes. na ye school no ye sua hwan hu nim de Kristo. ye sua about Christ Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Na me ma secret bi won say eja Yesu oba asase so no edin ede ma ne baaye eye se oye oba no ane ya tu ne din se ya fe no Yesu Yes. Kristo Jesus ni gina o ma savior agenkwa ana Christ ni ye de wa de wasra no The anointed one. titun ni mienu nyina wa ase kire Yes. te din o de baaye no enti sa o check Bible na no hu say Yesu baaye se oba na emom wa amasa de yi wa amasa eja Okay. wa amasa honhom Yes. enti mon check ano na nkremofo ase Yesu kura no onya papa me kire wade ade bi obe bia na wa ase kire ade bia Yesu be bia na wa ase kire oye nyankopon de Jesus is God but oba asase so no edi ede suma ne se won famra enye God enye Father. Yes. Ti asem ni ye enti ontimi metena asase we so na ofra ne Father waja edai atum. There be. Hello. Hi. Enti Yesu ampene ama ya amfra ne se de bai eja wa mpene am ya amfra ne eja because ya mani din say ya mfa ne Kristo Yesu tanu no yusu. 2 ya beka quotation bi wo Hebrew enti say ya ko school na ya ko sua de ya ko sua Bible a me di betwam e bia bebere wo amate say Zion ya te Bible school asichireni Zion papa ne start adwuma no Awurade nam no so bodawuro twe akra ba wo hwa na we yaba me ye sofo na wakobie branch amano wote wa wo bete no eniama troka eso obi disika to fom tiaso ode oyegu fom tiaso eniama basa obete se wa kire se Yesu moja yemfa nka baifu anim obete na obi ade ka baifu anim wode ka ayon rose anim wode ka nkotre anim obete na obi ka ye bo asunu wa agya oba no nkonkron din mu obete obi so se da bi ye di numu miensa enti afa me busawo wa wo ye leader a ukura no kora nkyere de na abe obeye dai obe kyere won enti Yesu the reason why I offer asuafo na ye de entia to what to teach them. Yes. To teach them to Yesu lifestyle de ba ye nyina no asuafo no he called Peter no ofra na se no ni frɛ No, friend. Yesu kyerɛkyerɛ na wan kyerɛkyerɛ No. hello Hi. 2 edikanfo e ba asase so nyina difo akɛse te sɛ Samuel Awurade frɛ no me bu Samuel Awurade de ne hyɛ obi ase na so amfa na hyɛ obi ase Ode se obi ase. ɛsɛ onye ne dai On church no. in history me who be that ebisu mada. That is why John the Baptist our Bosheba promised her ordained from heaven straight. Ya de ne be say hwan ase. Ya de ne be no ya de yi. No ya de yi. Sofo. No ya de yi. Sofo. Yes. Zakaria no. Zakaria and Elizabeth. Yes.
ni edum be share na se e ma ye tete na ko see say ne time ni duru ye no starting na adwuma enti ade bi ye wo wi asen ye wona papa ne wona bone na se won hu na kwan a design na ye ko no apart from Bible no ye nkoye hwe biem Yes. Bible no nko because several instances and my faces are cases say me even me kura me gina wa kyera de bi pa e bi amon sole ma kura mu nim obeti no bi kyerɛ mu tantantan o baabi ba se ye ne etie mu nyina yesua Yesu moja enim se de Yesu moja no se tawia ekɔ tamelia saa nkyerɛkyerɛ no de bɛkɔ anase ɔmfa nkɔ ɔde bɛkɔ se de bɛya anu ni nyamienu na asɛm ne bɛyɛ baako. Yes. But the west side in say other schools no kwa ye kyerɛ wo preach a amen do wo so woka eni kwan sɛ unante ekɔ wanim a ɛna me den ka ma disqualify ne kwan sɛ unante trabase ye was steps ayetu amen do a ye ka e kwan ye fa so pepa ya no we mu no na Yesu say ɛno ne ye nipa de ɛnsesɛyɛ no krepa enti chirobi na ento na so mie no wo difference a ɛwa de papa ne de ade bonim no kre tu omukɔ church aba church asɔle ne ho nneɛma ɛne unnecessary matters bi ne histories bi a ɛnka Bible no ne salvation ne ho tu Yesu by we use only one name kyerɛkyerɛfoɔ Yes. Rabbi only Rabbi na Yesu use ye Rabbi owie ye no edi wo ye oba ne obema owie no oba nyame dwuma mu no ene asofo dwuma mu no edi ode ma ye so ye 5 pe omai odifo sempakani kyerɛkyerɛfoɔ ena hwɛfoɔ asa mibusa mo ehimfa na Archbishop Efri eni Bible mu most reverend Efri eno so nim bi left and right eno so nim blue and white eno so ni Bible nicknames Doctor major and minor prophet you can major prophet the ni book esua one chiro book kese major e de o chiro kese eno ano na sekire ni wa na ye de atoto ye ho asekire ni bishop e yo dwanhwefo yes hwefo we have only archangel you need human being be on this earth ebi ni ho awreho ebi ni ho sama study me ever since I'm a bad dem ha mate kra say me anka say me introduce me ho a maka say sofu Amos da bra Amos my name is Amos yes muncha asem ni my name is Amos enti wo bazayo na say wo say wo ofra ye na so say wo ofre oba ne ye kyerɛ Bible ni wie awurade ho mfa ya so kyerɛ wie asɛm asofo waka ne sɛ yampa sɛ awurade na afrɛ wa kɔ ɔno abɛhyɛ wo sɔfo ɛnyɛ me na mehyɛ wo sɔfo yes mato ekom enti yankɔfa ɔyɛ ɛmfiri obi sɛ bebu nkotodwe ne yɛmfa ngu so ne yɛma wo din bia yɛnyɛ bi da na it was my deepest desire say me pese me lifestyle bi ade oyi begu mi so am pass leader rather than bre me no so the same thing sa vision rather than man say rather man order say akwasi wo me obi na de ngugu so emfa ngu nkogu obi aso enti omu wie school na o kire omu kire osem ni wie a ja omu na de owo frɛ no whenever God give you a load to carry he give you the enough strength. Yes. I'm telling you because there are a lot of challenges in the ministry. You can't stand to me. Nankami na wasa me dance oli wiano. Kame junso gumu mukra anka ache. A junso beten. Asemo kan no nti wo wi akọ na nipa no wo fra awurade enhye wo sofo. Aseme da on police da on enti there is no way the body be a bit ampaso so no owia no wo bomba ya ataso awurade de odi wasafo asini so o kan ho bia no fa no na sha ne sofo
people are going and others are coming. But how much asem na make am? Ebi kɔ and ebi ba. Yamfa ngungu obi aso. Eye school no na ye wie, eno de ye fa ne graduation. Graduation ya say we wie ade ne ye pom. Into university for your graduation. Primary school for your graduation. Meboa. Other school KG for kra eye graduation. Eye school no we wie. Into mobile graduation ase a eye school no we wie. And ye pom. There is no ordination. Yen show be asofo. Mo say say asofo we work radaka. Dabi. Mo bi. Mo say e free obi Reverend Ozayon. Dabi. Names ne kura ye fa no. Yen take Hebrews. O say say din ntina last na me ka no edian atoto evangelist, prophet, reverend, bishop, you should stop. Munyai. If you say, "Erade de ade so obi a o man ho ahoden," man hwa no mapie obi ato problem. Ana mane nya ofese obeji say ni die nafa. Yes. Even you betimi kra da wakọ branch so bia na onye sofo. O say sa kind of any die no. Fama yo. Enye obi na ti sa ni die ne de yedai. Emanu. E de man ho. Na onu Yesu na akra no wan hye ne ho. Hebrews chapter 5. Yes. Kind verse 4 na se man. Verse number 4 Onyankopon na ose osofo pani. Onyankopon no ye de. Ose osofo pani. Obi eti, o se wan na se sofo. Onyankopon. Efiri titimiram. Besi ye time yi. Obi e no ode ne pe. E wo den ni obi da. Yes. Obi e no ode ne pe se sofo da ebi ni wo. At times I laugh after some people. If you say me share o ma, no me mobo. Go on the doorso. Obi ho 6 months. No a pe baabi no a co school. E say ebi mo ti Bible school no ti say de ebi mo bie other schools. Ebi other schools. E corner ti say masa e ko bomu masters. E mu degree. Where is masters and degree in the Bible? Hey, master, there is no best teacher on this earth apart from Holy Spirit. Check the Bible no. O se wan na be ba be mo kire fo. O konkon. 6 months. And this ankrofo no won say o mu na person mo force yi wo mu adi kire ntin by force awia bokora na kreda ka no bo ne minim. Minim akoba question botom o kana no wa yi a kire o. Me ya reverend wate. Oh. Ntin panimfo say ankure hunu Na ye dede. my God. Sir, if you are ordained by God, opa on. Sir, that say but them in atade. Na frɛ nipa bebree mu de o wa ni hu obehu sɛ wo yɛ sɔfo. Yes. Opa this guy so said dean. Be hu. De o wa ni hu a obehu. Enti one na ono wa force so e de say ni de ni mo ho no. Ana wo force so wo bere wo ho. Na leaders e wo problem. Leaders wo problem. Serious. Leaders wo problem. Omna di ni pe ko bu nsam jim. Leaders. Very serious. Because sa ordination na ye kan wasem na akire wi. Yakob Bible school awie, ma bebutu ye nyina. Ye nchanke free ade bomfiti ase. First person ye de ngugu ni so. Obi na ka kire no ma ne de gu ni so. Enti sa ankura be se 100 na omu nyina ebe wie Bible school no mo party bi. Mo party bi. So atibi. Omu odeni nipa be se 100. Buza se sa nipa ni nyina nti wo ye sure say. Me nim school be a friend flame of fire. Enipa mu wie school ni nyina. De no ye speak kra no ne mpranete. Oh. Omu wie sa omu wie school ni nyina. Emu 90% eja omu yire mo. Ti asem ni yo. Omu eja omu yire mo. Ba ye de nwogu omu so. Enti sa wo hia twerosem ana wo te ase a obi e wo den ni bia it was command from who? God. Tibusa sa de no nipa ne gu ni na Awurade na se omu nyina o den ni omu. Ai. Tu sa enwo no unya ne hen.
why na kyerɛ wo ne yɛ Oh. unya ne hen where did you get it from So akofo. what did I make no ɛhin na nye free yɛ hɛ mo a mo tete yi ebi hyehyɛ nkurɔfoɔ baagi mu Ah, ebisem. ɛwɔ fie yɛ kenya mi mu no kura na akyerɛw Yes. yɛ kenya mi mu no kura na akyerɛw abayifo adɔɔso demons adɔɔso kyɛ yɛ Yes. tiri nwi I'm telling you obi a ɔwɔ bi a bɛdi adanse wɔ asɛm a meka kyerɛ wo yi nti Jesus was ordained by somebody ne bɛka kyerɛ wo enti kan quotation ne ma me Ɔsɛ na obi fa saa ne die ne ma ne ho. enti ɛni die sɛ sɔfo bishop me papa ewu a medi n'akyi ɔyɛ nyamedwuma so many years over 7 years as a 6 years ago ya ɛna ɔsɛ Awurade ka kyerɛ no sɛ akwasi afei na mayɛ wo deɛ bɛyi Evangelist. ɛyɛ no korɛ ɛfiri sɛ Yesu frɛ Peter mu no ɔmu di kan bɛyɛ deɛ yi ɔmu yɛ deɛ yi asuafoɔ Sua de answer. ɔmu sua deɛ wie ne yɛyɛ deɛ yɛsoma wɔn Yes. yɛsoma ɔmu wie na nsa na ɔmu bɛyɛ akristofoɔ ti wɔn na wakɔkyɛ odin yɛn dɛ akɔ school na aka kyerɛ sɛ yɛn mo akatua nti maame gyi di sɛ obi nfa saa ne die ne ma no ho nti me lifestyle me nyisu title bi ada ti sɔfo ka asɛm bi kyerɛ sɛ woyɛ sɔfo dadadeɛ a ade nti neɛ sɛ ɛbɛhyɛ wo sɔfo sɛ rich ɛyɛ bishop dada yɛ saa hyɛ ne bishop Yɛnsɛ bishop. yɛnhyɛ ne bishop nti wɔn wɔ agya ɔba no nkonkon na ɛwɔ hɔ nanso baako pɛ na wɔn yi yɛ sɛ wokɔ no wokɔ yi so edin Yesu nti obi kɔfrɛ wo fada ɛnyi ntum wonyɛ fada nti Yesu anyi saa ne die na amfa so ɔyɛ fada Nokorɛ. wanka bi da nti ma na suafo ne busa sɛ agya no adɔɔso ama yɛkyerɛ yɛ ɔno ani gyina ɔno nso yɛamfa din na ama ne sɛ ɔmbɛyi so asase so nti wanyi so bàtò yẹ kọ́m yànfa sẹ́ dín náà ma no tó àmì yíṣu asase so ó papa dín ọ̀tọ̀ nínú náà yíṣu yẹ tó mi emu ọ̀sásánte ẹnu náà èmi yíṣu tìmí ẹ̀mí tìmí nkọ̀fẹ́ dín bí nka ho dín ntí a yíw gyìn ní mẹ́jẹ́ yíṣu no mo n ti aseɛ ẹ̀mí ànàm kọ́fà ayẹ náà mi kọ́ skul class 6 obi yẹ fífẹ́ bi náà mi fẹ́ bi bàmí bẹ́ẹ̀ yín ni àmà adùn mi bíye yẹn náà ma tètè ọ̀sẹ̀ mi náà ehun mi sẹ́ nkwa asɛm nam di yɛ ɛho yia ɛna ma yi afiri mi din mu Eugene. second me friend baako ne yɛfrɛ no nso Eugene Ɔkyere nti me wɔ me school no me jampo bi me firi ɛm sɛ JSS so ana saa tam ne yɛnyi so computer no ɛna me sɛ metumi akɔ SS adeɛ no ɔmo so ana metumi asua ɛna me jampo from to SS so ana me gye saa edin no ɛna me saa bɛyi so ne back ɔsɛ Satan wayɛ wura de sɛ ɔbɛdɛɛdɛɛ but glory be to God me drew SS2 na I'm stop here na me cancer saa di ni nyinaa mu te me ma me jampo yi na ma jampo so de abegyina me hu sɛ saa di na yɛ mea na mafa nti me cancer no yɛamfa ama me nti wo a wɔte wonim sɛ ɔsoro ɛwɔ din a ɛde ama wo Yes. yɛwɔ din a ɛde ama wo ɔsoro kwaku ni de ɔbɛfa na asase so ba wo din wɔ soro Nokorɛ. enti busasɔfo no o yusu din ni sɛ saa di no ɔno a na afa na obi na de maa no Ɔno a. na Satan hu sɛ wadwi mu ɔmmerɛ no wagyimi a ogyimi wo papa ogyimi sɔfo wase ɔyɛ waitings no hu sɛ bɔfo firi soro ba ɔtete yam akwasi ma ho kwanam de wobɛyɛ adwuma na wobɛsi n'anim ɛberenke na wɔsɛ wodin de sɛe bɔ wodin na ade no gyina hɔ ɔbɔ Jesus na adeɛ ne dɔre ne mmoa nso firi soro na ɛba nti sɛ Awurade hu sɛ Richard ayɛ eager for prophetic Satan hu sɛ wayɛ eager for asɔfodie bɛnyɛ nkwagyeɛ na da bia ɔbɔ mpaeɛ ɔma mfa ne nkwagyeɛ ne salvation ho Awurade mepɛ sɛ meyɛ sei pɛ sɛ ɛhɔ a na Satan aba meba Kwame meba Rose ma ho kwan ma yɛ odifo ma yɛ ɔsɛmpakani ma ho kwan bɛhu ani wurudu
ɛno no na bɛhu na akɔ enipa no wode bɛ ne physical ne ho fi koraa kyerɛ sɛ akɔ wei nyame koraa no nyame frɛ ɔsɛ mo ntem ho mfiri honam fi ɛne deɛ ho mu fi fi masa heaven fi ni hɔ dabi fi ni hɔ heaven fi ni heaven obi awurade ho mu tini mu bia oyɛ neat yes both physical and spiritual pa because honhom ni yɛ neat hwɛ woman baako yɛfrɛ no ma Stella sɛ berɛ bɛ mada koro mɛma na ba ha ɔyɛ sɔfo awurade sɛ woman na agya ɔko adɔ kisosom na ɔpreachi a wohu sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛpreachi you feel the presence sɛ biribi na ɛkasafa ne mu bɛrima paa na ɛkasafa ne mu wɔse discipline na ɛwɔ heaven no obi sere koraa ɔnwenwen kɛkɛ ɔne deɛ ɔkyerɛ yaa koraa kɔ deep atwere sɛ ka aba asɔre na sɛ ɛtan de wo koraa nka asɔre pie ntangu da mu ha yes enti wobɛhu nipa no wɔse meyɛ diifoɔ meyɛ sɛmpakani mefa nkora bi wɔ GSS na mene wɔ mu ɛkɔ baa mehu yɛ na akora baako so ɔyɛ prophet mekɔɛ no watwerɛ abɔne da no wɔyɛ counseling sɛsɛ nnɛ ampa wadane odiifoɔ wɔ kra yɛfrɛ no prophet Elisha akora ketekete koraa no na wɔ GSS na mekɔ preach wɔ na mefaa wɔ sɛsɛ sika ne kaa sa akora no kura no ɛdaa mekɔto ne bɔ nsuom mekɔhoro kaa no so bɛhoro kaa na makɔ Kumase mede sia na anoma de soma me mekɔtɔ ade nam sɛ wɔn afi mekɔ meduru a no onanim ni ei papa meka ni o me wɔ sɛ ya bɛɛ fo okra ofie me wɔ asɔfo nketewa bɛ na gya gyimi no me bae mabusa nneɛma awo wo bisa me musa nneɛma awo deɛ wo keka yɛ kyerɛ sɛ wɔn sɛ ei wɔ musuban yes na afei o expose ne ho kyerɛ wo nneɛma awo na wasanse yɛ keka kyerɛ me otu ya wɔkɔ no me wura hoi yɛ deceive no abusafoɔ enti oil is not allowed anywhere hey yakura first na yɛnim no yɛnim kyerɛsɛm ne yie no nyankopɔn asɛm nti na da bia yɛsua no yɛnim no ne nyina yisu bi ne nim sɛ yɛ ne yisu bi enti ɔse anidie sɛ title ɛgya obi nya dai ɔsɛ obi mfa ma ne ho obi mfa anidie ne ma ne ho na emu deɛ onyankopɔn afrɛ no te sɛ Aaron so na mmom deɛ onyankopɔn afrɛ no deɛ onyame afrɛ no te sɛ Aaron nso when the first person di kan wo deni no Bible Aaron ɛnyɛ Aaron yes to ɔse deɛ nyankopɔn afrɛ no te sɛ Aaron ɛnso saa ara nso na Kristo ansɛ no w'anim onyam sɛ ɔbɛyɛ ɔsɔfo pani saa nso na my God Kristo ansɛ no w'anim onyam sɛ ɔbɛyɛ ɔsɔfo pani wɔn na akasa no wɔse Kristo koraa ba asase no ɔno wanyɛ dɛ wansɛ no w'anim onyam wanyɛ dɛ wansɛ no w'anim onyam wanyɛ dɛ wansɛ no w'anim onyam sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛyɛ ɔsɔfo pani na emu deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ meba ne ho na mmom asɛm yɛka kyerɛ no ne sɛ meba ne ho meba ne ho me na ma wo nnɛ me na ma wo nnɛ sɛdeɛ ɔka ne baabi nso sɛ sɛdeɛ ɔka ne baabi nso sɛ woyɛ daa sɔfo pani woyɛ daa sɔfo pani Melkisedek kwan so nti wɔn na ka kyerɛ sɛ yɛayɛ wo archbishop wɔn na ka kyerɛ sɛ yɛayɛ wo very reverend wɔn na ka kyerɛ sɛ yɛayɛ wo prophet doctor wɔn na ka kyerɛ sɛ yɛayɛ wo doctor awurɛho ɔn sɛ nyankopɔn asɛm ebie nipa ani yes ebie nipa ani wa doctor raised to the power several instances na me nkwa me nam ɛsɛ me gye nsɛ me club tea kɔ a obi hu sɔfo na yɛ mu ahyew nso wonim no wɔ boldin me nam fikyire baabi na mu sɛ nkora atefo mu di agorɔ biduru wɔ mu si amos na me gyina hɔ boldin na wɔn asɔ me sidie mu wɔn sere saa baako a wɔnyina sɛ hɛ bra yɛ ɔnwanwa ho yɛ nua wei wabɛn ɔwani so ma bɛn deɛ mo ne nyame ntena na sa wode ɔpa bɛtumi abusa abaifo a wɔda mu asɛ meboa a batɔ meboa nokorɛ
so omu hunu gya omu ana omu Jesus was ordained and was say yes to dino two yes you no na share na ho ba asase so mebo yes and you no na share na ho e ba asase so eno na me two boy before oye sofo na mka chan say masa enye wa adwen say asa adwuma na ye obedin bi ti say de wo dwen he adwuma na ye wo dia wo ye ya employ keke o e wo bi adwuma enti wanka nkyere ye say obema wo de wo de hia wo se mi nyankopon ne be mamu de hia mo two obuso asiafo ne say moko ani bibi hia mo ana me na me soma mo moko bibi hia mo nti adwuma ne nya wo de ya e wo bi dia ti sa those days ne near the oil and the ordination a symbol and sign a kyerɛ sɛ nipa no ya ye no sononko ya jina firi nipa mu ya de ni bedi domanim ya be ya ne different nti ne ya hyɛ ahemfo ne asɔfo nyinaa ti ye huni sɛ sa pam dadam ne ye ne sa ɛne ya beduru apam foforo mu dodo agye no no ogye ne din di omo tumi so omo Nyankopɔn ma yes ono na esei me ne kwan no kra ne nkwa obi nkwa agya ne charge so na me so enti just say Jesus steps ene ye fa so mebo a ene ye hunu say ono ne sofo pani enti ye sra Aaron e kan na sefuo nyina enti ye nso so sei ye Kristo kwan so sofo di ana say Aaron kwan so Kristo kwan so sofo di enti afa say ye Kristo kwan so di amonhwe Yesu frɛ Peter, John, Andrew, Bartholomew, Philip, Thaddeus. Edu mo nante ya kyerɛ wo ma no kura no every day. Mo check 4 gospels no. Baby a Yesu ko bia Bible ne kyerɛ say he was teaching. Into my din rabbi, Hebrew kasem, rabbi means what? Teacher. Yes. Teacher. And Yesu be use because he teach and teach and teach and teach. Baby a Bible kasa Yesu ko o kyerɛ Yesu ko o kyerɛ Yesu ko o kyerɛ Yesu ko o kyerɛ o tiwo mo tenase no teach wo mo no teach wo e school se asɔle ya me wa hai se ye we nko ne asɔle amatea ana me pese anuanum aka ho me ne wo mu yenya me dwuma ni bia e de ne meye wo mo eno e de ba dia school Ochire wo madia ma be do point say ni nyina na Peter kan Judas kan so de oyo yeraba na oye dai ofirim nti se nipa no wo frɛ sɛ den rode ne be hye obi ase a kyerɛ no na akwan sɛ de na akwan sitie na mi ntumi ho rode ma ne mpare me ma invest me ho me lifestyle ama urade asem ne nadwuma me ye ne nko enti anything I heard bia me pese me hwehwem say the city e ba bia kwan ya fa so nya saade ni nyina Bible school e wa se kire enti se obi e for the right lane enam Yesu kwan so be so tutu Yesu anamo a en sei ni pa adwene mfa yawdi nwura wo mo okay ko ye sei ne nya me dwuma na aba no we fa fo ano atan ne ahwe ne ho so no akeka na adwen ne wa gya atum oh Cornelius nyafo no da hwe ne so rich was pa do ye nyina enye won say Paul say me ntwi nipa nkoma afa yes enti Peter ntwi bia nkona afa John ntwi bia nkona afa na emo mu nyina apia ma hwan Kristo enti sa wo ya sofo a don't preach for yourself and direct the to yourself tell na tiro mu Yesu nkyɛn kwan anya sa ebe yi omu sɛ wu ni hɔ a onko a na wiaso ya papa wu ni hɔ asa okay eye bɔne yes eye nya atwom efi sɛ minim sɛ Cornelius na me ne kɔba da bia ehwu ehye Cornelius nyɛ ade nti na me nkɔ ne nkyɛn ka nkyɛ Cornelius ɔnte abrochiri ɔnte bɔlega na gye sɛ ye ba asɔle ansa na me Cornelius abegyina u shu fo na ya asɔle ade te dem a enti maboa na na sɛ maamoa no na tu mi ye die nipa ti sɛ menimu nyina na wa ye adwuma sister me gu wani ma se ne manya de oh me ma nipa hu sɛ me nko na me ye papa no ne manya de
enso no me wo wiem star e ba akopɛ Dabi. star ba akopɛ gya nyɛ fɛ ebom bebira na e dey Fɛ. Soma. timenya na kamu nyina ma ya konkonfo Amen. enka me ni asɛm biem kamin kan obi no obi ntama asɛm biem Yes. time Peter munya nya nkyerɛkyerɛ no nso na Yesu na afrɛ wɔn na da bi odi wɔn ntama asɛm bɛbra o deni wɔn wie no wote sɛ yɛ kan wɔn ntama asɛm biem ebi ama biem nti mo ma yɛm penimdie ni nyansa na yɛnya ntɔboaseɛ ɛmfa Kristo anamɔ so na yɛnyɛ gyaniw Yes. waso wɔ siesie yɛyɛ wɔn na yɛn siesie no ayeforo bɛn na yɛn siesie no fiti nya no wɔ pie gbedwam nti relax nya ntɔboaseɛ adwuma na nkɔ baabi awo Yes. nkɔ baabi a na nsɛn wo fm ayɛ kɔ yi yɛsika yɛde kɔ asa asɛm a rich mu kan sɛ sɔfo ne yɛn ka nkyɛ nipa bi na asɛm ka kyɛ sɛ rich mete ayi abusuakuruwa no na menim da sɛ mebɛba boa sa kɔtena radio so Yes. na wɔ awurade nhyehyɛeɛ mu mebaeɛ na ɔde me kɔɔ so enti ebia ɛberɛ ɔpɛ sɛ mede kɔ no aso Yeah. sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔbɛsa ama yɛatoa so bie mu a ɔno ankasa no saa time no so ɔbɛsa Asɛ no, dɛɛdɛ nti let us relax and give the glory to him perfect time no so a you will do it enti meha me ho bibia mu me lifestyle nti awurade so maa me mfeli wɔ bibia mu so da ɛnyɛ w'adwene sɛ ɔbɛ sɛ ɔboa nyame ɛnyɛ w'adwene sɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ ama nipa ma a wo ho yɛ nipa huhu Oh. masa gya na akɔ toilet Such a chosen. ma Yesu ho nyɛ huhu ma nipa ne nipa hu ne sɛ baabi ɔnam bia Yesu yɛ dɛ yi ɔwɔ hɔ me sɔfo me ne wo na da Dabi. me ne wo na dware Dabi. ɔno na kɔ toilet Dabi. ba toilet ya na Yesu wɔ hɔ ana oni Oh, hɔ bi. wodale wɔ hɔ ana oni hɔ Ɔwɔ. woda wɔ hɔ ana oni hɔ Ɔwɔ. enti ma nipa ni nsuro saa papa no Yes. na baabi ɔnam bia ne wo ho ɛdɛ atɔ no so sene sɛ wobɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wotwe nipa ba wɔafa Oh. nkoa na ayɛ papa masa wonni Yesu adwene enti atɛmu no na ɛyɛ ɔdɛ adwuma no na ɛyɛ ɔdɛ wonyɛ akra Yes. mehu sɛ wotwe akra nti atɛmu na ɛyɛ ɔdɛ kekamu no na ɛyɛ ɔdɛ wokeka bi fa w'adwene di ɛna ɛyɛ ɔdɛ nti nkɔfa animonyam nkɔfa adesoa biara nsoa wo ho sua Yesu Yes. wɔse medwo na mebrɛ me ho ase wɔde ɛbɛɛ mu Akomam. medwo brɛ me ho ase nti wɔsɛ ahobraseɛfoɔ Binya ɛna sense. kuro no Bekum. wɔn bɛtumi aba mu wɔn wɔdwo na wɔbrɛ wɔn ho ase wɔbɛnya asase no adi Yes. hallelujah Praise the Lord. ebi a yɛsɔfo na abɛsra yɛ bra humble yourself Yes. and listen to the voice of God kotwitwa saa de ne nyinaa mu Titles. yɛmfa nkɔ heaven ɛnka hwee ɛnka hwee ewiase na akɔ school bɔ degree ɛsɛ Mr. Amponsa ɔbɛsa akɔ bɔ biem ɔbɔ degree na deɛ nti ɔbɛsa ɔbɔ ne sɛ yɛbɛto ne pay mu Yes. mɛbɔ a na yɛso nyame dwuma mu soso ɛhɔ na tu yɛ pay mu hwan nti ɔno na ɔbɛto pay mu no ɔno na ɛde saa di na ma wo sɛ meyɛ ɔ managing director na me increase wo pay ti sɛ if you are working for the kingdom deɛ a ɛna ɔno na increase wo Yes. because nkura mi nom nam nyinaa bɛyɛ bishop deɛ ɔsɛ mi so mi jump na mi kɔ yɛ 2 bishop 2 Archbishop. na mo yɛ bishop 1 eni kyerɛ sɛm mu edi ɔde ma yɛ num pɛ na ɔno akora de ɔbɛyi su teacher kyerɛkyerɛfoɔ to ɔsɛ mo nfɛn ni deɛ mmɔ ho ɛma wɔn a wɔyɛ ɔsom ho adwuma no Yes. ɛnkankan ne wɔn a wɔyɛ deɛ asɛm ka ne nkyerɛkyerɛ. 1 Timothy 5. nkyerɛkyerɛ teachings kyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn deɛ ma hyɛ mu nyinaa so ɛnyɛ baako wɔ si ne nyinaa so kɔsi sɛ ɔbɛba di ne nyinaa so te Yesu baa yɛ ɔno so ebitwa sa ne yɛdi n'akyi no ɔkyerɛ nkura ne nyinaa de yɛ na ogya wɔn wɔ kɔɛ no that day ɔyɛ graduation ɛyɛ daa no wɔbɛkɔ no wɔamfa ngo angu obiara so wɔamfa ngo angu obiara so
sɛ yesu odeni asuafoɔ no berɛ a judas ka ho ankadeɛ ne bɛsi ɔn sɛ yesu na adwe mu dɔ papa before ordination ne ba na judas ka ho sɔfo waka sɛ mimiwura mfiri ɔsɛ mɔs enipa na mo ba no mo yɛ 24 ba awurade me mahu sɛ mo bɛka 80 pɛ enti da no frɛm sɛ no ɔsɛ mɔs hwɛ asɛm na meka na awurade ma me wɔ ne no sɛ nka mede ngu gu mu nyinaa mu tiri so a nka na deɛ na asi hallelujah kadeɛ na asi sister emu obi ntubo emu obi mfa de bi hunahuna na yenya nkopɔn ne Jesus na yedi n'akyi no ɔno na adeɛ nyinaa wɔ no yes otumi adeɛ nyinaa yɛ tumi adeɛ nyinaa yɛ ti owie yɛ no ogya nkora no hɔkɔɔyɛ wamfa ɔyere ngu bie tiri so ɔmo ne second people ɔmo ba Yesu akyi yɛnhwɛ ɔmo abrabɔ na yɛnkɔ kan Acts chapter 10 verse 38 sɛ Yesu yɛ odeni na na yɛ odeni na ne yɛhwɛ de odeni no na ne yɛ kuro bɛɛ ne fie bɛɛ mu Acts chapter 10 verse number 38 Yesu fi Nazareth Yesu yɛn nyinaa nim sɛ yɛ wɔ Yesu wɔ he Nazareth ahefa Nazareth Yesu fi Nazareth sɛdeɛ Onyankopɔn de wo kronkron full stop sɛdeɛ hwan Onyankopɔn obi anka de sɛdeɛ hwan Onyankopɔn de wo kronkron de deɛ ba deɛ wo kronkron ni tumi sra no ɛne tumi yɛ dɛ ɛsra no enti hwan na anɔnkye Yesu Onyankopɔn na ɔde de adeɛ na ɛyɛ anointing service no wo kronkron ɔde de adeɛ wo kronkron wo kronkron powerful that is the ordination ni tumi sra no ɛne tumi ɛsra no na ɔde yɛ dɛ otini yɛ oyie na okyini na ɔsaa wɔn a ɔbɔnsam sɛ wɔn so ne yadeɛ okyini nti Jesus was ordained by God yes through Holy Spirit my God sɛmbɔ hɔ paa enti wɔ se mo ɛnwosra mu nyaa ne firi hwan hɔ ɔkronkron ni hɔ efiri hwan hɔ ɔkronkron ni hɔ hwan na ɔkronkron ni hwan na ɔnokwafo enti wa wote a onwosra no ordination efiri hin na bɛba Kristo powerful ɛyɛ sɔfo wɔ na dengu bɛgu so dabi ɔse Nyankopɔn ɛna sra Yesu owie mo hwɛ asɛm ɔbɛka no Hebrews chapter 1 verse 9 Hebrews chapter 1 verse number 9 Hebrews chapter 1 verse number 9 verse 9 no ɔsɛ wodɔtene ne tie nipa mienu nso ne bra yɛ fast mo nya fast gyina ha mo ma mi nsuo mienu fa ne mienu nyinaa bɔtɔ ne nyinaa ma mi gye ɔso gye tu mu ntutu so me na me yɛ Onyankopɔn wo na ne me wɔ asɛm deɛ kuta na yɛ ɔbɔne wei sɛ soso ɛyɛ wo nua wei bɔne a ɔno so ayɛ wo monhwɛ deɛ meka no wo memi yɛ Nyankopɔn woayɛ me bɔne wei soso ayɛ wo bɔne aberanteɛ nsuo na ekuta wo no nsuo na ekuta wo no wo soso nsuo na ekuta no wei a wayɛ wo bɔne no sɛ nsuo na ekuta no wohwie ne nyinaa tugu a me nso so mehwie wo so die ne nyinaa to agu wei na ayɛ me bɔne ɛna wei so ayɛ ne bɔne nti ɔno ne bɔne ne kura no wei so so deɛ ne kura no ɛna me ka kyerɛ ne sɛ wei na ekuta no sɛ wohwie gu a ohwie ne nyinaa tugu a ɔnkɔ no na wei so deɛ ɔno so de ayɛ no ne ekuta no ɔno so ahwie ne nyinaa gu yes mote na mbɛsɛ bɛkyerɛ sɛ wei hwie ne nsuo no gu a ɛyɛ wei ne yɛde ne bɔne akyɛ no mote dɛ mepɛsɛ mekyerɛ enti monhwɛ adeɛ sɛ ɔgye wei ne wɔhwie gu ɔyɛ no adwene sɛ wɔhwie gu paa ɔso sɛ aseɛ megyae anaaso agyae ma wo deɛ asi no enti wɔse sɛ wode wo nnua ɛmfom so firi na wagya wɔ soro nso ɛso de mu deɛ bɛfiri mu enti sɛ memeki atam sɛ ɔno meki atam sɛ wɔhwie gu a na mesom asase hwie ne deɛ ne gu ɔgyae a na mesom agyae ɔhwie ne nyinaa gu a ɔno so hwie ne deɛ ne nyinaa to agu
Powerful. But don't matter say. Yes. And it was all the new born a bed channel. No, so don't so. No, so you go for the idea. Achen. Two, we no say. Name of Sawya day. Wo dotene. Wo dotene. Na wuche mumuyo enti na onyankopon. Onyankopon. We ye tenene. Na we ye mumuyo. Na me gina mfimfin. O say se me do we ya. Na wuche mumuyo. Me do we ya ade e fa ne tenene ya. Cornelius firi nchen da bi o twab video o bra. Abrante firi nchen beba me say ya wa da bi me atu. Ni aya me ensa. Yes. Na emom sa me put tenene we na me kodo mumuyo a. We say kotena we nya dia we beba da na emom ade foforo second person we e na obeba o so so le bra we na beba me tumirika beba me ye awa atu monko enie munyina o yenwie we ye asichire e na we ye bini enti samedi bini me de to fom no wate ase samedi bini esra abrante hu nyina kosi fom a by 30 minutes time 20 minutes time mutwa mo ho ba e de amwa na ma beto no once now me bu sam say e bini no na akohwehwe wansa na asa wansa na ahwehwe bini no once now enti nwosra ente mountains powerful ente oyin two sabrante we media se kire sra ne hu nyina kosi tire ne nyina ponko na 30 minutes yes aba emwa be na ma beto no tatia ono na koche hwe ntata na asa na tata na be hwe no tatia na be hwe no I'm telling you Cornelius what in fie e na onkokoro to ano e se no deserve and your ordination it's not matter of oil sam that be ya ne oil ni hwe ye mu ya baifu mu ya robbers no kre mo TV fo no mu gusu ni nyina me nyi otwe nyado a wura ne doso enso na mo TV no no bia hwe fire benesa so kosi obinim so eja dan mu masa I'm telling you omunya o ka o masama o spirit ni timi attractive hwe nyaha but I don't afraid yes I'm telling you enti obia be wusa omso ma wie bible so ya de oyiku omso bia eye fake nipa no ode no the kind of spirit atini mu no eno na beba mo so yes sabo pa di more thing yes well this time on the way yesu hu do awura me na o se me mfa nkyere nipa no masa it's not easy enipa lake nkyere asofo ne bebire wo wa odo bra ofra ne de wo ho oma ofra wo mu na omusa akọ ne nkyɛn a wo so wo mu nkɔ no nye yesu na fra wo mu enti ofra ne de wo obi anka ase woni banyu mu wo ofra nyina na benya nkɔ ho yes I'm telling you anu ni secret wo mu ana Awurade afra me ha obi wo ho a ho ana Judas uniama miracle sa Judas ye wo aye bi omko tutu ahomane no nka ho no ka ho ofra enye salvation. To see many are called, but few are chosen. Because of free be mu boom pa the juma mo into a soft was ya frawa bronwase na de wonim de no on kyerɛkyerɛ o hini bie bedi hina ye de ne kɔhyɛ wa hina wadi kan nti asante hini we ɔkɔ Britain ɛkɔtena Elizabeth ahiniam ɛkɔ somen ansa na de ne ba akonfo akonba so a ye odai ye nkɔtetew ayi sam ni ahantan ti na wo yɛ sɛ wo mo obi an kyerɛkyerɛ wo hintan yes o ka sa wo etoda me sire ni pa bibiri na me sire Awurade ema wo mo sire Awurade ma wo mo ohunu sɛ ɔwɔ frɛ ɛyɛ ampa so frɛ no ho ba ohia nkyerɛkyerɛ yes sɛ ye kyerɛkyerɛ ni mo because I am mo amugubu ase on sɛ nyame amamu a dabi ahwe yɛbɛka sa mo yɛ ahantan because obi chance sɛ wo kyerɛkyerɛ nema bi a obehu sɛ ade ni nkoyi ɛso efi nipa na adwa efi ɔno ana hantan na wakotom
adebɔnyɛfoɔ nyɛ yatamfo. Yes. Omuntu na Yesu bewuye. Enti sɛ ubuafo de boyeni ne dia na wasam no de ma hwan. Yesu se de onyale wonhia aduro. Me a mitinya me ade palama me amenom. Dabi. Me nom. Me de yede. De oyale da ho no ohia pala no mfa nkoma no. Me a me nyale na ade brem. Tibra, so tia na yesofo be so yenya me dwuma ya. Ahon brase first. Yes. 2 ordinations ya wo daniwa. Adwuma wuntimi nye. Na that first day I encounter. That day ma dora so wi. Me dadema iglawa. Nti me iglawa me pekura me nye biem. Saturday. Saturday no nkamiwu. Kamiwu ba ma so den. Na every month be am evangelism for 3 days dry fasting. Nti last one na ye be break no ja. Na be ma ye mre. Nti ekomani mre. Drink be fa na chenchin. Miss fruit. Achire pa ja mi so mu minum nsuo me nya hwe mi tu ni se ya na ton na etwi me minum ti se eja eno ane me ne me call hospital ye me endoscopy na me gallette na esophagus no ni nyina mu atete abesim yam nyina yekuru to mu ka chem say every day me ni di best 10 times. Yes. Na me di in 10 times continuous. Because woman na saminu mu ni nyina mu atete omu de ade wura me minim sei se ma hu bi da nurse for ne fa endoscopy no omu di twa call me yam na it wasn't omu yere me gi me ma ne yere me won paso na machine no eja wa no omu di wura me yam na me pray kamiwu ti ewie ya ne 2 weeks ne sadi be ye iglawa omu si mi nja na me se meye me fi mo ja na me hu sa me honam ne bi efrafra etete frafra na me kodae no na me hu se makopie amanko kese abre ne bia tiegu fom na ye de ade akata so na me ma me ensa gina ase no masu mu tirase me duru wa na me chia wo mo no mse mos dua yesie ni amanko ya abre afi bia nipa ne ba be padua ya bo saa omuntimi nti no magya hokọ inse so omuduru ha omu be chia ye ne ani aya mo mu bi no omu nchia ye omuduru no ma chance e pa amango ne bo omu ye omu nsase na amango fe gu dua na se na omu fa me ensa na omu de hye me nsem omu se kọ fa emfa ha biem fa kwan we su kọ me kọ no na me hia lady baako na me ma ne one ka sa me ma ne one tie na o yes mi nim de America na me de man no ko me dawa na so for me ba no emos oni awrade nya nkanta no be ka chem because na my yes obi amawu no me da form flat da form wodi ye wie convention this year de ye bedru fie me dawa me hu se ensa ten ehun nyina you full of oil na ka me forehead see wonderful me frɛ stadium sɔfo jo me ba na me bɔ na mane jo adwuma na wo yɛ me ma security baako emfa ho mo bia sɔfo bia enye wa adwene sɛ sɔfo wa na afa wadwuma efi sɛ wo ma sɔfo wa afa mo adwuma nyina nsa bɛka sɔfo wa ketua ba wona awrade omunim sɛ awrade na afrɛ wo mo no omun sa bɛka awrade aketua omumu hwɛ ordination afri sɔfo wa ho nyina no obenya sɔfo wa ordination ba yeso aye pɛ ordination afri awrade ho no ibenya awrade ho de enti nye nipa ene hyɛ sɔfo awrade na hyɛ sɔfo nye nipa ene wo deni nipa awrade ti sɛ Yesu Nyankopɔn na wo deni ne dia hyɛ format ode amaye ne sɛ rich pɛsɛ nya me duma ɔkɔ nanim na awrade wo deni na wɔse ɔmfa si kyire nsra ne ho na entatia no onim yɛne wa wan nanim tatia bon David o hwehwa ha wu ba pa gya si kyire gu ha yɛnim ba bi obefiri aba entafutu amede mamo sɛ wa amakwa me ya o deni wa ahene no nwuram ti o deni Yesu na ɔnante yeje agye binim firim pukyirem ama ɔde kɔ efia asombiom ti bra wo home no
ɔka kyerɛ ne ma ne sɛ me home deɛ na agu mu so Okonkron. Holy Spirit is our ordination, Yes. not oil. Not oil. Timothy, Paul be fan, and fan na Paul de ngugu Timothy tiri so. Enim. Ma hu bi wa Bible mu. Dabi. Ebi ni ho. Ti me firi me kra mu na da bia me ka Awurade so no kra nkyere wo. Se ka me nko a minya kwan sua de bɔ mpae. Lifestyle metimi atena ba bia me pe bia the rest of my life. I'm now 31 years. Before man and go on me Bible kuta me mfa ba ma oba da. Yes. Mfa get da. Oba ba ko pe na metimi na nante be 15 years ni. So no kra enya meria. Apart from no me ni me mfa ampana da. Enya ma ho oden. Now I don't feel like Yes. Medamero de sane bre ne so a ebe ba short time. Ebe surprise ni panyina. Enti I give all the credit to Jesus Christ. Yes. And I give it to the Holy Spirit. Yes. You can do it. But dear for so thing say you want to fight against sin. Kwetia bone. Asa. Yes. Unim baabi anwosra ne be fraba. Unim baabi ordination ne be fraba. Yaka pipes enkrata ho asem. Uni bia masa de obo ne so ne na saase ni mu ne ma nyina won. So onwa ka to say wo kwa abrochire. No pekura wo man kuta passport. Obama otima kwa na ntimi nko. Wetia ko. That's the faith I have in him. Eno nko ani gidi amede nam owiase. Eno nko ani mi gidi amede nam owiase. Jade bia me I trust him more than at times me timi run at loss. But gidi na me woni ntino. Na me niaje. Gidi na me woni ntino na me niaje. I'm telling you, you don't know. Tisa wo dotene na wo chire mu muya. Ewurade na beba be srawo. Yes. Ti Yesu be ye sononko e woni pa mu nyina. Peter mo be ye sononko ni pa tu kohwe wo mo. Hwan ni enkrofo we. To asem mu dwane ko osre so no. Wonse mu ko hu ye. Don kra ne din de man no, wonse ne wonyusu. Ubusa na wose meme ne ene a. Etiem wo so. Ene ye din. Tire so say sisi Awurade kwan. Me ne ene a etiem. E wo sere so. Ono kwa no omoni din. Enso ye man position sa we ye last prophet. Adi fa banyo obia ne nyepe enso amfa anhwahwa ne ho da. Yes. Ye busa na wose me ne ene a etiem. Etiem. Te yandu ba bia tightes ahodo. Musa. Wo hwehwe ni pa ni munyam. Hwe ni pa ni munyam. Masa enka hwe ha se so fo obi ba ne ho no frɛ me fo nsa me mra na o ka sa me twɛn me secretary o ma ya program ne ma me duru ho bi o mbu me nitia me duru am say so fo wu a wo se woni na yi o mu nyina nwanwa. Yes. Man ba kwase we na me hu se church we frɛ Awurade. No kre. If sa so le kakraka we nka wo se lawyer bi judge bi ena mo pen no be ya mo de mo general secretary de woni bi dibi na me nim bi di. What has here? Tijibia me wono da bia so for kan o se mo o de wo dwa wonum pa o me ka kira da enyo na be si fi ama mi o mi na me si White House ama o. Yes. Me ginan kase ni me si White House me ma to afa ho won say me Awurade di. Yes. Last o mu ska fa ma o mu ya advert na o mu nwie da na me fam so da advert na dos no was kwaku yenya asomufo enti o mu advert na ye bone ye o mu sponsor am ye time preach se nya obi o ye skani o ye kristoni a obeka so obefa ho ka yenya advert bia biem am se da medical mam 600 million mo fam preach ya sa me de foforo beba se ye me ba we die wu twa wanum na ade ne ya me ya hebe bia so fo wu aduri onya obi ma ne sponsor no nti wase mo ko sere so ne dia na mo ko hye mo ko hu se obi o ye gentle John na mo ko to no enso nsama na John kura no so da fo ko kan won bone wan fa hwa na ho wan fa ntuni ho enti eni English service for Bible ene wo twi service for Bible
Let us humble ourselves. Yakwa yie ase de ani die ko mafunu. E be Awurade mo ntimi fa ni die ma. Nti ma mo wa bema bia ni dem wa no ba bia ni dem wa de Awurade asra no. Yes. To ase mo ho sra na ba mu na be ba betena. Yes. Na mu afa ya ka ordination what ase. Yes. What en wasara ase. Fansa me ni guti. My God. Asole nya bi wo den. Enye name. Suppose I would